Any contract for wada Eka Food Processing Company. Ewa bisim ye ben sunyano wo bono mantamu. Ejuma wa ye any vegetables and we process ye na aye spices na fe wo de yakwa adwama so. Nene wo de sobo bo Ministry of Trade and afe 1D1F Secretariat no any banks say adwuma na gua na yesa adwuma enkro enuma ahudwe any aban any banks ahudwe and wo magu na adwuma. Christian for Kumane no akasa. CEO Emma Eka Food Processing Company ye no ewa besima ben sunyane wo bono mantam no emu. Ora Elijah Kwame Eje insembia wo de atodwa ene se atosode ahodo e wo man mo no wo mo hwesom betumi adana no aye ne spices e wo dwa ahodo emu. Na so panyin e trade a wo madwumakuei wo matwo ne din e waso ye hwedwadie ene fidijuma ahodo eso se de nkebe ya mesni bia fidijuma ba akudwumadie no anka wo mo soso betumi de won ho ahyem ebi. Nanka etumi aboa mamabu na hodo e wo man mo no enso so etumi enya adwuma aye na so said nanka wo mo ehwe ne mo no enya sa na ye de ma wo mo isan se one district one factory dwumadi ampanyefo de baye no eno kurampo na de o madwuma no abafom owe yi chwe ne nsemu de Adom Kasee amane boni no sei eno kan 1D1F ayeni swedi hu kese same thing na China for ye ya emfidi nyuma adoso e wo ho no e makonkwa na ye start ye ene ye de akakaduro be kan ho ye de garlic be kan ho ye de prekasa be kan ho atosodia akuafo due nyinara Eka Food Processing ye de dawadawa be kan ho ye de tomatoes abe kan ho ye de nyadoa abe kan ho kontomre kura yetimi a processing nyina se nyame adawoma yetimi a install cold room so no se ye Niema dodo ade agu ko room a nimsa adwuma no besa sorry banks no titiru dodo no e na ama ya fail because mu maji atom ho se mo beboa ama sa ade na yeye eti se wontimi mu a emfa wonsa nkoka manipa no ntana na se bank no dia in fact o ma amwa Eka baako eno achi ofakonya ne so dia desere eto obono mantem soafo era Justina owusu bana hene anim se ombomodin ano ne asoye hwe adwadie ene fidijuma hodo eso ene one district one factory secretariat no ende nkomo se de beya omusika ya akodi wo mo nchen obetumi achi ade ma wo mo na wo mo soso adwuma no watumi akenyan Makachre 1D1F Minister of Trade before no several times me the letters akọ me the bia akọ office of the president ho kra no me the bia akọ me the bia ma me regional minister wa kwan bank no de me fa so nyina me the bia kire wo mo adwuma abrofo na asomu toto from 2013 e de me akọ training brochure akọ ne aba within for short time na me my we training no ananka metime adia ya boama mfaso abaso na wo ba be somu a wo mo ba be gu no a wo ba be gu adwuma no tibe dia me ka akse 1D1F secretary ze wo mu ani no kre le mom no ye sika akam a wo mfa ma ye ne de me sra won se ye wo man sika ye betimi dia to ko room no